daily guide no paya akra zoom penifo chese womatum meni wonyina ye ni masam dada se obi kotumi kwa jampo ye enfense a womo age ewo jatabo mu na wokɔ pie ya kɔwura mu mekɔ wi akyijata iwe no wato nanano ewo nsere nam so mampanyifo atumanura ye kɔ hɔ no ene ye Musa superior ya no eye deputy chief executive officer ekodin komoma ne de sama ne boy tudwa wɔkyɛ wɔn ebebie ne no kram no wɔn bia enya de a wɔn abɛhya defo ne wɔn ba nsa no ebenya kwanya aben ba bi agyatei ɛwɔ no sa ɛho amane ɛwɔ ha no kyi no kan kwadwo da mo retired ne wɔn ampadi kyɛ na adwuma no asi wɔn fa so ya so na na yɛ commissioner wɔda customs na ɔpanyi so ne wɔn fa da adwuma nyina ensi ya wɔde akyire nyina kwa akɔma na bedi akyire ɛno nso so ɛho asɛm ɛwɔ daily guide anim na eno chi no mampade dada John Dramani Mahama eno no so etu bi mane pa wose krom ha no eba no yatemu adwuma ko na say ye wo ma mo ye adwuma ajaje fo na nkasa no kware die na eni wo mafa no ama bebre na gidie ne arechemu wo mu no ayira enti no yate wo mu ase womu dibia no ene womu enimde no yate abafom kakra enti mpanyifo nhwe na won sakra nyoma mu emma pepepe yo nya adwuma na Ghana fo nya gidie na yese integrity no enya easy so obebre no wonya na nipa bi ese no a ewaso kasa ho omampade dada John Mahama ne nsem eno no daily graphic ani man so hwemu a eseba hodo eba mu no ene enei mama Justina Marigold Asan ena ekasem waso omo be ma central region fifri mantem no abaye ba bi obi akitesika pe ba bi sika hye se ba no enwuma anase kwadwuma wodani ebechem e central region ose no ne nani sori won na esofo a wo hye fifi mantam ne so enti wo mo epe investment ahodo de akọ enti obi akitesika na wo de ba wo behu sa region do sika kom ekoye investment de ko hye bibi mu a wo benya mu faso dodo no aye central region eno so ho asam eda ha na abaye adwuma efo so ate de pa July and August cost of living allowance 15% no abaye tua de ama wo mo enti mu nyina mutin kwa hwe makwasi kwani bosompem controller and accountant general wono ni panyipa wada no na wokasa e wo han enti atadwen atedene na kane 2014 best farmer na etu eye aban ne foso ankabeya wo munye sakrae kakra ewo aban no planting for food and jobs no wo se hia sakraye animanimu ya na aboa ama eye esunsuanso epesenya ewo otemamufo so eni kwadwuma so no etumi adu ho no na aboa ama eye aduane adoso ewo dwom na enuane so boaefo no so ye nsema daily graphic da obokrata no ediaba na yenhwe Ghanaian Times wo hwemu a no so omampani abedi akire Alhaji Dr. Mahmoud Baumia eno no so ekasa de fa suni ban a to da bia nipa bia wo mo wo apomodi adwuma kwani mu sa medical doctors eno achi so na nurse fo ne ade nyina no kwan o mo fa so di o mo dwuma ne de wo mo ye to da bia na ho nsem kan koye bebre no ano wakasa de fa bi ho e wo ha sei ya wo hwesa esakra kakra betumi aba na immigration officer baako eno ye kan no ono so ne ho akoche no edienti wakoto emona wekra deferment enkwada mienu mai wabako 9 years bako ewo 10 years wasese womo eho asam eda ampato nya Ghanaian Times nakọ katafa etoso enso a obehunu nipa kwa waye ene enfonso odi no babia esiye Canada mo enenei Commission of Customs ono so na sam da mampani etumi odema na waje na de no so ho asam eda enimu hanomo na Registrar General enso so ekasa ne okọ katafa etoso edunso a wamo chese ne companies be say MP ahanum ne adwotwe enan 2584 ya woma kwa register nanso no enya adwuma obekasa ye dormant no eno na Office of the Register of Companies ekasa womo ebe yo mu nyina e from krata so eno so ho asam ewo Ghanaian Times da bokrata yi anim enti CJ da bokrata no ensem kakra dia ba eno no why Yabesha online, Adom online, and myjoyonline.com. Adom online no wahana. Comment be a ebahana. I'm who cry edrim. And common and no quality no necronobona, Jumaphobia. Yeah. Adom online at the Palm Week 6. KBAW wins Designer of the Week with Africa. And it didn't know Kebao. Ayo. The Jamona Money models. I said that Nana Sumi Winnie Mano.
Oh. And you say na kebab design. Then I'm saying a kebab design and so no assign. Winnie best. He's good and maybe not the best. Bikini. When I decent bikini. Congratulations to Kebab. Okay, also on adomonline.com, Sokoban residents go berserk over bad roads. And also so our GJA to launch media awards. And so adomonline.com. But Nipa, ni awuye biano, you know. I want to watch Adom 106.3. Only God can stop us now. 106.3 FM. Senye ubi biara Onyame wo Inte junu ya sana Nipa Wazi biara Onyame wo No answer man Mary ye bia dwuno ho Mary ye bia dwuno ho No wa ketua wo ho Senyima anka nchoro No wa ketua wo ho Yeah. Now, Ogwafe to Afashe, Arbado, na Yake Hotel Cra, Wajidin will go papa, Pimpamsie Hotel. What the Pimpamsie Hotel Beer Festival from the 2nd to the 4th of September 2022. Arbado, Ainty Shannon Damrati. Feed that 2nd September on a white old school jam with the Clocksack Band. And I say DJ Effect and a DJ Tony 6 p.m. till you drop. Now say Memenda also at Sordo. 3rd September on your old students football gala at Disco Agasco Boche Akraka from 10 a.m. to 6 p.m. Saturday. Now say Saturday no name you bring on your reggae night. Yeah man, reggae night from 7 p.m. till you drop. Ain't Bakayan the Pimpamsie Hotel Beer Festival. Obey the Afi Ugafuta Fashana. Messi, Macamitro. You don't want to miss this. Pimpamsie. Our second rage will go into second rage at Pimpamsie. I'm alcohol and where you come up. BBA Fred Ruth. I was 0243 652 941 0243 652 941. Only a route in the number, but in Action Commodore. And also, but my friend Eddie was 0201 989 834 0201 989 834. Pimpamsie. Abedo. Abra. CJ. Now so Jumadi bi ho ma e ba be. Jumadi bi ho ye bedi. Okay. Na ne nyina ne se wa kran komoi wa na namoso a e ba ye. Oh, sawo. E ma ye di akire. Abamu Afrisia na ya ne stepmother. Eye na ne ya ma akoda no hwe ne nkwa. Ya ye keso hwe fridge mu e wo Ridge Hospital. Na emu ama ne e ba ye di akire ko wi akire konya akoda ne maame. Eye Angel ene ne betina ha di nkomo. E ma na ya reho pa. Ni nyina mu no odi ade seto atiefo anim se wo hwe so benya bibi kakra na wo matumi akotua wo hospital ho mochi autopsy ni ade no na omayi akwada no akope no krabre nyame adom ye de number eto adwa ewo ha ema adrofo bi no momom wo ha no ne akirikire ka obi akakra bia wonyaye no ode baaye na ebeka se break wo sakwada no omkoyi no na autopsy report no so munya eti kakra na yenya ne sese no ya pese ya tudin na ye de ma Angel ene abusua ni nyina ye nim se Collins mo so ni abusua ba e kwa ni nyina no hospital bills no ekokosi wono ma enti ya pese ye presentation no e de ma Angel na one eye abusua ni nyina no ho kwan mo fa so akoyi akwada no tisije eno enti na e wo ha Angel akwaba eti sei na oni wan na ba e ono ofa wabo na manie bibia
Mate. Enti CJ we de obegina yebegina ebefa so. Go ahead. Amount ye de ma 10,000 Ghana cedis. Okay. The adofo nyina aboa yen kakran me boa no. Ya ka 10,000 Ghana cedis a unim sika he. Kasa go microphone ni mame. Unim amount no. Old cedis no. 10,000. Aye. 100. Enti no eno ni amount a yen saka ya de ma na wo se hospital bills na kwakodra he. 33. Enti no ye bitua na bia kakra ye bi aye akoda na yiyo ne ho entoto ye kakra so hu eno enti CJ we de ayewa na on behalf of the morning show team Dwaso Nsem, Chief Jerry Forsen, Kwasi Asempa, Liso Kojo Fojo, Kofi Asan, Aisha Ibrahim, Ayewa 05 ena mianka san abena pokoa ahwene ene penyifo a womo George Tigo executive producer ni penyifo a ewo Adom ene multimedia nyina no ena yedi amount yi ema obebeka se na se Angel ntino ne wo fa bae no ne wo fa wo ha ena yedi amount yi ema nti Angel so mame na de wo hon ma wo de betu dwa no fato atiefo bibia o sende kakra ede boaye o sende bi se de beye na obekosha kwada no ho nyumadie adie no de na beka kire o Mi do bibia se Nyankopon show bibia o ma miska webi. She Nyankopon so show bibia ne. Be microphone mame. Mi do bibia se o bibia o send miska bibia Nyankopon show mo no show mane. Ye mame ba kon so e de atudwa se opeso adopt no de ko catering school na okoje ntete why ready when you so be kwa na Pacha. Obeko catering school no. Nti dia na beka che mama. Mama nya mi hwa. Onto nkwa ne mama akoma so ade mbe. Mate ya da se CJ. Ma ye na wonyina ase. Na na atiefo. Obi bia oto ne botom. Nyankopon enhya na onhya na nan mu e ma no mra mo homa homa. Okay. Ya da se.